abusia ba bia me gina yi eye ohwechinie esisi we da bia ya na me kanyensa bo ahwefo a modi kan ayetwe dwumadi ahodo na ma kirem se ade ntina tapahene ono kwa de chinie fufu ohwe a chinie ye wo ha eno kwa da musulunko ye hwe chinie ahodo a aba hanom ani chinie a ekọ ne de eba nyina wenku ada musulunko ade ntina tapahene ni chinie da musulunko eye hu chinie fufu wa yi ase a da bia me ka se ya ahemfo mienu ubehu se agona anya agona na ye tepa ade ntina tapahene ono kwa de chinie fufu eye nana adusai ahwero ampem otoso mienu ono kwa ne chinie eye fufu tu hwe chinie se de chinie ni si twagu na kire se tapahene ana oba beduru ha no nana adusai ahwero ampem otoso mienu e ka se na hotedin a ne manfo ana ne patamofo ne kromfo de bono ama obi atie eye de oman ne pe ebra na na bedin na ye kromu ni nyina na obi ani je ho se nana se wotena konya so ani ti de oman ne pe afi na de oman ne pe oba beduru ha se sabo hwe echi ani chinie na ho se eye nana adusai ahwero ampem otoso ona sabrei afi no abedu enti o tie tumpan ani agro na hyase ne de se enche nana betwiniti na wapie na wakwa akotia eye nana wi afia kentan enne okra kwa na enne ana nana no bu na no yedi ni na wotweda enu nti ohwa ho se chinie no medika aka mse be mo be sa akobu biem ni am wo ho de nti a tapahene nkwa no kwa ne chinie eye fufu ade be na taachiri abakwase be na taachiri koso ahwenye nsapo tv ade ni nyina bebreo adusai ahwero ampem otoso mienu eye tapama hene sabre afena nana so aba bedu na amamre ni amane kwa so woko no akwakochia eye abusua nana wiafe akenta otoso miensa na abusua ni amane ni ahemfo awodo a aba besia sabre afena nana adu nana adusai ahwero ampem otoso mienu na hotedi ni na ye mede de oman ne pe afena de oman ne pe aba bedu ha ya okwakochia eye abusua afena de oman ne pe nana adusai ahwero ampem otoso mienu de oman ne pe de oman ne pe nana piao sabe ya fe nana ababedu ya okono akwakotia eye nana adusai ahwero ampem otoso mienu sabe fe no abeduru eye ofiso ya okwakotia nana ya fe akenten otoso miensa na busua ene ayemfo sade amamre ene amanete nana ma henie yefe nana ama henie yefe nana ma santie henie yefe nana ama henie yefe nana adusai ahwero ampem otoso miensa ne ma hema sabe omona sabe aha hunza ateneni ade dia him dia oman ne pe nana ma hene ye fe kwa nana ama hene ye fe kwa sabe hunza chinene etwan ho wiem sa photo from dia chire nana adusai ahwero ampem ya otoso mienu me say na hotedin ade dia oman ne pe dia oman no epe tapaman pe no nti ahotedin obia de frɛ no dia oman ne pe nana adusai ahwero ampem otoso mienu sabe amamre ni amane kwa so nana eba betenase okwa abusua no yakọ na akwakotia sede amamre ani amane ete no sede amamre ete no mesi ohun se chinie ne etwan ho wiem no eye fufuo ede enti ana tapahene ni chinie fufuo nyansa po ahwefo ye de amamo nana adusai ahwero ampema otoso mienu nana adusai ahwero ampema otoso mienu na hotedin ade de oman ne pese de medical kan no sabe nana kwa akotenase nana eba mo ba bechia busua ama busua yakọ sabe nana aba bedu fise mpanyise oyonko da eno da ana sabie son de ade atonani no enye wono a na yie de ade atonani no enye wono a na yie eno nti nana aba be ma busua yakọ na sabe nana eba oba betenase bachia busua sade adika ka sa pepe se santia mamre uhuni se ho se ampa e wo se ni braba ye yie na so edu sabre ya e me hu se asantia mamre efe sabre e me hu se asantia mamre efe pa yi sabre nana eba oba ba mabusua sade o mabusua yakọ nana sabre nana adusai ahwero ampem otoso mienu sabre nana
ababedu on sɛ ɛyɛ nana wiafɛ kɛntɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne yere nom baako aba wasɔre adi su no sɛ nana ɛba ne sɛ ɔhwɛ sɛ deɛ sɛgyere tata kameyɛ sɛ wɔbaa yi obiara sɔre obiara pɛ no ahwɛ menim hintasɛm ɛwom sɛ ahemfo no bebree aba nanso tapahene baeɛ a sɛ obiara wɔwɔ dwa bɔ yɛ ase wɔ yi biribiara sesa obiara ɛhwɛ no kameyɛ sɛ obiara abɛbiara kyɛ baabi obiara gyina biara obi asɔre hɔ ɔte hɔ koraa wasɔre agyina hɔ ɛhwɛ no sɛ wei ɛna ɔman ne pɛ wei ɛna ɔman ne pɛ nana adusai atwere wampem ɔtɔ so mmienu ayie na ɛyɛ ɛnɛ ɛyɛ na ɔtwe da nana wiafia kɛntɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne na ɔtwe da nanso so sɛdeɛ nananom kyerɛ amammerɛ ne amanneɛ no yɛyɛ yie deɛ anibere abadeɛ nanso so ɔmo kyerɛ ma ne yɛ fɛ ɔmo kyerɛ ma ne yɛ fɛ ɔmo kyerɛ adeɛ ɛma ne yɛ fɛ saa pɛpɛpɛpɛ saa yɛyɛ yie deɛ nanso so nananom no ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ama na yɛ fɛ ɔmo yɛ ama na yɛ Center for National Culture, Kumasi Culture Center. ahwɛfo fi sɛ tapanko a wɔba adan na ne tuntum obi tuntum na tapanko a ne ti ne ɛyɛ fufuo wɔda mu sonko ɛyɛ asuo ban ne ne tumi ɛta akonwa n'akyi ɛno nti efiri tete na sɛ etu odi kan abrɛ so ɛna saa de we hyɛ ase sɛ ɛsan sɛ saa tumi na ɛta asante akyi nti asante dɔm akɔ yɛ obi a brɛ sɛ yɛ kɔko ne adeɛ ne brɛ ne adeɛ na kɔ tapanko a na amammerɛ ne amane ama ne kwasa odi fufuo fi sɛ ɛyɛ na nawosomfoɔ no ahonidie ɛne pɛpɛpɛ yɛ nti fufuo no mo yɛ no nti ɛna bibia bɛn sɛ ɛyɛ tapanko adeɛ tapamahene ɛyɛ nana adusa ahwere wampem ɔtɔ so mmienu ɔtena se a ɔno nko ne kyiniɛ ɛyɛ fufuo mediri sɛ agona hene aso nam kwa so ɔno so bedu a yɛbɛkyerɛ odi nti agona ɔmo so ɔmo kyiniɛ ɔno so tena se ɔno kyiniɛ ɛyɛ fufuo nesa
abusua sa mpanyi sisebem sebeson yetu a ene hu de yene de eba ya sha ase fira no pa ne apim so bia na wo ha ba bia bre na do na tese bre ne kwa no aha eye ofenso ahimfi na wi afia kentoto so mensa ene ye hia edi ni na otweda no sabe ye de na no awaka se de na die no ekona we ya ne se se ekobo nonum afiri nonum kobo no nsia de na tese sa abre yi tese edi dwuma de ni nyina ba we nti nyansa pa hwefo a mo hwe ye se mo de munya botre na mo hwe na bibia tofo mo ha bia no e ma nyansa pa ahwefo mo so nsi de ko so ahimfo ahodo e ba ye tapaman hene sekere kwa aman ahodo bebre ana do mo ni munyam e ba beta adwuma ne shima ne ko so anu nti se de amamre ni amane tie no ahimfo gusu a mo kra ekọ nti nyansa pa ahwefo esi de ekọ so wa ha bia ni ho a ye be kam ahwefo gusu a hwe no de ekọ so wa ha de ye no ha emu bia ire ni nyina abebro ena se de ha ye no na se enya sem keto akra nananom se na wotweda ye kira de ye monsa na so na ade na ni ho ha minim se de se amamre ni amane no se fahin akodo ba bi se fe duru ba bi se ye bonsa atodin ewo ya amamre ni amane mi yesu enim se asanse amamrem ye kira de na wotweda ne mom ye monsa na so ba bi ebiase na nyini ko no ye nim se sai na aba se bem se ko bi da no no da no ho bi na be se ya amamre ni amane no edu ba bi a na ese edan kakra nyansa pa hwefo ye wo ma hu se na wotweda ye monsa na wotweda de ne ye ye be cheche mu pa ma nyansa pa ahwefo nyina ahweti mi ene be di dwumadi ebro mi din ade na Jamfi adetwum kan ho na koso ne nsua de e wo nyansa pa TV so yakra mu nyina